oko Facebook a onsa ebeka ye na watumi ahwede ekoso nyina ewa ha bidia ene nana nyako abronoma na sa dwumadie yi eso ani na atumi abeduru babia owa yamfa aseda piesie emma eye Amuzu Herbal Clinic. Amuzu Herbal Clinic ya eye Dr. Amuzu eda no wanada Roma ene aboafo bi ena dwumadie yi atumi aba won nkyɛn. Dr. Amuzu se men kan kyerɛw sɛ typhoid fever pie, say low sperm count, stomach ulcer, afe sciatica, bema early ejaculation. Chese me kane me jade dia bibiara ekoso nipadua nem a wusu se enkoyie ema yeka se wapomoden atosne die awia ise utie mi a metufo ma hye okura safo woni kire Dr. Amuzu Herbal Clinic. Our ultra modern scan facility wo hono mu a ode be ye nipadua nem hwehwemu ehunu de ekoso bia wo nipadua nem. Afei lab nsoso de wa wura hono mu a wankasa woni bo hono ne se wa hoto aba. Na mamenka se bi nkyerɛw se utie mi a babia uwo bia enne awie ya me ne wo kasa yi se odi wani akyerɛ Amuzu Herbal Clinic Amuzu Junction ya e wotafo nhyiaye no so a o labs a obeye no o make akra me chama yasere o labs a obeye no Dr. Amuzu se men kan kyerɛw se eye free odini nyina acha okwa umpe wei na opede he me kira se ubeko hospital ni aka se lab ye tro lab ni ma se kibo so yam de pram because anon kwati me fie jedum but Dr. Amuzu se men kan che se ode bra awie ya wo te men kan ye lab so be ma bia abani oye e dia ma free unya ne ba bia age Amuzu Herbal Clinic ya Dr. Amuzu eda no enti die akoso nipadua no bia na doctor se men kan che se oya bema na Amuzu Herbal Clinic ewo ho na o se wuntimi ni agro wo mpam de a na ne wa na wo ye ho wa na wo ye ho wa na wo ye ho na se oye oba nso so na ti asase so bible aka se nyankopon a ma obi abonini na asum ntimi ngo na se wonko Dr. Amuzu Herbal Clinic eti akyerɛkyerɛfo na mo tie ye na musu wodam pema ne ho ahwane no enne awie mi tufo ahye onkran fo ani tie Dr. Amuzu Herbal Clinic na se wa anwo a ha ka che me se dwuma dira me ye meniaye minim de meka na minim de mahunu eti ba bia wotie me bia awie me kanfo Amuzu Herbal Clinic amaw se ko na how bia ekoso nipadua no Dr. Amuzu ebeboa wo ama wanya no pomasibre owo tafo nhyiaye so Amuzu Junction Kumasi ha ya ufri krofrom ena wo kwa usane bonsuo mu ho ofa onifa so na ubenkum so pe ubon se billboard kese esi ho ubehunu se Amuzu Herbal Clinic doctor edaso kakraka oko enkran ya wo achimota eye Christian village eho doctor ewo ho enti e wo central enkran ne patamu nyina udu ani kire ho no mu a ubekọ no ubenya wayarehwe sunyane area 3 yes ya no e wo tachiman doma ahinkro enkranza atwa ho ahia ne nyina no
yanso so yanko Sunyane area 3 na Kumase ne mpata mu de Amuzu junction ya e watafu nhia so sa the American nyina no e hokọ no be ya odin kakra o de frɛ number me de tujai aya 0247 77 67 43 0247 77 67 43 babia uwo bia ya beje wo so na ya befa wo akọ Amuzu Herbal Clinic na nso so wanya wayaresa with Dr. Amuzu yare ebedwane bedase Dr. Adaroma ene awie dwumadie yi yetumede abrɛw daboafo ya obwa doctor enso so eye always electrical enlightening eye adwumaku a eba enkadia eho dwuma bia se ye wo ye fie enhoma papa de bo ye fie eja enkoto kyena ge eja to obi fie de for ni kire always electricals and lightning na udi nhoma papa no so awoye wo fie ni nyina wie no kanea papa se entati ana pa ne yakura to form abehunu no usan always electricals so a say na ya ya to sika egu o ye ja wadwo wasun fidi am na ye ja wadwo enti ba bia uwo bia make for always electricals and lightning at the amount always ewo adum prisons runabout no so pay ultimate fashion abro sign mu o se wo de uhunu kra no a uduru ahwe jata no hwe ba bia jata na ni hwe no udu ani hwe ba bia jata na ni hwe na ubonsi woni da always electricals enlightening company hop pepe friend no I was 0243 214031 0243 214031 one Adaroma ene awie yetimi di dwumadie yi abrewi midin ene nana nyako abronoma samre no so a mema akwan amwa bam numbers ade beba no 0548 931 931 0548 931 931 and 0551 931 931 sesi ya yegusi ubetuma ma me text message 0240 355 107 ode ba ye be kan ama nyame enhirawo amema mabadwafo akwaba ni emo akwaba na apom radiadom ede nyankopon ase chairman nso awia ye emo akwaba chairman me gidi se oho ye pa ene so Kristo de na doma che ye de nyankopon ase emo akwaba bi ai bema pon opon cheche ku bema akwaba na efie bokọ de enenso yaba be hie mo bi na wotwe a etwa mu no ye fa nsem bi na ansa na mekoso no mamema chairman akwanya na nyankopon ya admo chena BC e hya ase ede na aka kire ye ma no bima etiefo nyina ha bia wotie bia na wie so bima ho nyina ha headmasters head teachers and all teachers the GS nyina me mo no ejuma se wetimi atete akoda sa from KG bedu class 1 sa class 6 na wako basic 8 9 okotro in sohwei na say maya de enti wi se mobi wo ha yede ma achechirefo nyina akoda bia fa ne nsem enti ewie so yenua kuma no asa yemba no ma omukotro nyamboa nsowe fi ochira akono ye shom kran say Kristo ka mo ho dada enti ade be yehu bia no mo yirfo makwam na exams no so a omochiro no enya exams fufuru bia de o sha se o KG no eno no de aba class 1 sa bedu JHS 1 JHS 2 and JHS 3
ina ọkọchọrọ ho so we enye different bia so obi asua bibia eno a na beba so when sua ade ade and the bachelor so enti yes let's say ene onye revision bia aka bia na de aka no e wonyamesem ya ma teacher fo nyina mu invigilators so be hwe mo so no mamo fa enwrenhre bia enwrenhre akoda no enya ha fe so na omekwakwa gi bibia hwe moto aka che se me ma abcd in that said why you can set some questions no se me no ti ho na me question here what is kofia what is kofia and in number question 40 it is the abc of question 1 and 2 no and the same and so buji answer obi wa can we say ubeti read what is written before you know and try to comprehend about it and answer the question shade well so that you can pass well we yedamase yo chairman yedase ambo so a ochina so yebeko monitoring throughout the week you know last year you call this year so beto aso yo yedamase enti ya we she BC candidates nyina all the best yo papa ni ene ensem no ye to aso na wotwe mu no ensem bi e baaye a nefa district bi a oye confirmation any promotion na asako wie kra se nipa bi a oye bi a etwemu afi etwemu ya gie onsika omo letters ama so ma pass ya na so ma feli yanka bibia nso ankyerɛ mo ne yesa aka kyerɛ mo se omo nsan re apply yesa giske kofa asensem e baaye no em se abrante ne no e kasa ofidie so ema ye ko ho ye ni piaro edi nkomo bebrebe na piaro nsem a o kan nyina na ma yeti asese se bibi sa akọ so a director nsa enim na ono nso hwehwe mu kakra wa ye kyerɛ se bibia ne ho a the course sa na ma memfa ade bi a esi wo ho emra na memusa papa ni do be ka fa ho menim ne se confirmation no any promotion no officers are aircon no they are supposed to visit the teachers or the various schools. Tisa koba se ochirechire ni na me ko hwe na djuma no. Se mentumi a onko ni school ho. Na me ka kire ne se onhia me baabi na menyama no a so eto asomo. Na se wo ye pani a odangu masua no yin asebi se na abeje no. Enu ya medase me ma etiefo ne ahwefo nyina ha me jindi say director bi so ye district director municipal director and now metro director ebe suma ne CEOs say omo nkɔhwɛ adwuma so a ɔma ɔmo ɛho akade mainly ɔmo di transportation na ɛbɛkɔ enti TNT me gidi say director bi obesuma na adwuma efo so omunko ye adwuma obabi no obema omu ho akade a omu de bekọ akodu asoe ho a okọ akodi adwuma no promotion any confirmation aye kan so e wo so okohwe ni panel adwuma inspection of work na wa gina so e de a confirm ni panel ana se wa recommend ni panel for confirmation and promotion. Enti se when do school much baby o kira de no na wo hia no baby na wo say o hwe adwuma no wa inspect ade na wo inspect letting notes crowd letting notes ba enye letting notes nko na kira de co-curricular activities out take part in e wo school mu ho ne nyina aka ho enti se wo hia no kwantimfia wo be na access saa niam wo nyina wo be den di ne head edin komo wo be na hwe logbook mu ahwe se nipa no na adwuma ye ti sen se eba sa logbook no mo ba mo so aba fine na teacher no de aba utumi di ne head di hu komo enti eye ade a ensese esi e wo Ghana Education Service say obi a okwa inspect teacher for adwuma either for promotion and confirmation and now whatever reason obeka say me to me mba ho enti mu hia baby in the first place no dey enti na want to me nko ho a challenge with transportation na
roads na sɛ panin na ɔkɔ akɔhwɛ adwuma so no inspector no ɔno wantumi ankɔ hɔ a ɛyɛ de na teacher no de ɔkɔduru hɔ yɛbɛka sɛ hɔ no kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ deprived area teacher no deɛ watumi akɔduru hɔ ɔngye incentive bia asate now sɛdeɛ last week ne yɛka no still negotiating enti ɔno no ɔngye hwee wosi ɔmɛhyia wo baabi kwan bɛn so na ɔbɛsan fra ɛfiri ne station hɔ ɛde abɛhyia wo baabi a wo feel sɛ hɔ no yɛ convenient ma wo no teacher ne ne deɛ ɔno deɛ ɔn go through all the hardships na wo supervisor no ɔntumi we any some of the disincentives a yɛka on concerns of education ɛnɛ ɛwɔ Ghana ɛfiri sɛ teacher ne no ɔno yɛ posti no wampopo ne ti sɛ ɔmpɛ koraa wahu sɛ nkɔlaa wɔ hɔ Ghana ade hyia wɔ hɔ ɛwɔ sɛ ɔkɔkyerɛ ɔmo adeɛ nipa ti kuro no so enti wagye pene kɔ na wo supervisor no wo say ɔno deɛ ɔmbɛhyia wo ɛyɛ unfortunate say such supervisors ɔmbɛka sɛ teachers no ɛnkɔhyia ɔmo baabi ɛnyɛ ne kwan so do no na sɛnea medi kanka mengye ni sɛ director biara nso ɛbɛka akyerɛ ne mpanimfoɔ a wɔsoma ɔmo sɛ monkɔsi kwan mu na momfrɛ teacherfoɔ no sɛ monhyia yɛ baabi dabi mempɛ sɛ mɛgye yɛde sɛ director bi bɛyɛ saa ni meda ase sɛdeɛ wɔka no in fact yɛne PR no atwetwe nkɔmmɔ ɛma yɛte aseɛ sɛ deɛ director kan ne deɛ wanka nkyerɛ obiara sɛ obi ɛnkɔ tete obi okuro so foforɔ bi so ɛma obi mehyia obiara na mmom ɔmo nkɔ ɔmo schools na ɛni kasam ne sɛ yɛne mene mpanyinfoɔ no baakɔ twetwe nkɔmmɔ ɔno no ɛyɛ deɛ ka ne siso school support improvement officers na ɔsɛ bɛka sɛ saa da na megyina hɔ na bibi ntimi mpɛ sɛ mɛbɔ no nyankopɔn yɛ adom yɛkɔhu director wie a ɛna mehu sɛ taxi na bɛpake akyerɛkyerɛfoɔ no afiri mu asi ntam gusa sɛ deɛ na ɛkɔ so yi nti mehyɛ da ɛne maame no de atwetwe nkɔmmɔ wɔ phone so na ɔka sɛ o ɛberɛ a akyerɛkyerɛfoɔ no tee sɛ ɔmo ba saa school mu hɔ no ɛna ɔmo no fa aka bɛhyia ɔmo sɛ kɔm bɛyɛ awɔ hɔ ama wɔn mo a but ɔmo anya ama wɔn tena mebusa mo asɛm bi sɛ sɛ yɛ communicate sɛ yɛba confirmation and promotion yɛbɛbɛ school biara mu ɔpɛnyɛ tie mi o yɛbɛbɛ school biara mu ne yɛabɛyɛ adeɛ no wɔ hɔ ama mo a ɛdeɛ na ɛbɛhyɛ teacher ne nkuran ama na ka sɛ mate sɛ mo ba school A anaa school B enti yɛfa car aba abɛhyia mo no ma yɛ hɔ ama yɛ asɛm yi ntwetwe wɔ so kaka bɛma pɔn ɛhwehwɛ aso paa ɛde di ka ɛmɛkyerɛ tiefo ɛne ahwɛfoɔ nyinaa ɛhwehwɛ aso sɛdeɛ senior ɛkaeɛ no dɛ ɛwɔ sɛ ɛsi ne sɛ ɔba school mu hɔ nti teacherfoɔ ɛkɔ na ɔmo mom na ɛpɛ ɔmo convenience deɛ a ɛna wo so as supervisor no nso no office adwuma no wobɛtumi ayɛ ne yie a ɔmo no ɛde wo to saa position no nti ɛma ateteɛ no yɛtena ɛsiane sɛ the effectiveness of the work yɛbɛhu ne yie a gye sɛ ɔba wo school mu na watumi ahwɛ nneɛma bebree ebi sɛ wɔsɔ ne wɔ head ɛdi nkɔmmɔ a ɛti saa teacherfoɔ no bi a anka wo interview ɔmo so anka ɛbɔ ayɛ ɛma yɛhu sɛ dɛn na ne yɛhyɛ ɔmo nkran sɛ ɔmo nkɔyɛ deɛ na ɔmo yɛ no amemra chairman hɔ chairman mede bi foforo wura mu deɛ meka yɛ ho sɛ yɛma yɛte aseɛ sɛ akyerɛkyerɛfoɔ no a na ɛde ɔmo pɛ ɛbaa nti wɔanhwɛ ɔmo hɔ na mmom ɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo nkɔ na ɔmo bɛbɔ ɔmo school mu hɔ na nikasɛm ne sɛ na yɛ yawada na saa de ne siiɛ efiada ne dwoada so saa school korɔ noa mu other teachers from outside the community ɛkɔ hɔ same school hɔ a ɛyɛ Methodist school siso no ne how ne sense ontimi enko ɛno nti na chairman on sɛ na me ka na no sɛ me ka kyerɛ sɛ ba me ba wo so yi ɛyɛ nneɛma mmienu nneɛma no
asɛ mpanyimfoɔ mpɛ sɛ ɔbɛgye atom papa nanso sɛ yɛammɔ mpia mpanyimfoɔ a ɔmo nhunu sɛde ade ne so teɛ saa school kɔkorɔ na I am telling you ne follow week no other schools ɛwɔ outskirt that community ɛkɔhyiam school yɛ American ɛyɛ Methodist school Methodist for so tie ya ɛyɛ Methodist school ya saa school yi ɛwɔ A and B. This is an alleged wey ɛyɛ alleged say even to the point say agye sika koraa ma obi a that very day na oni hɔ yɛgye ne sika oni hɔ na oni hɔ nso ne sika bedru nso ɔtwe akwa ne ngoma akɔ na ɔn sɛ ada no yɛka biribi sɛ aberante ɔde asɛm de baeɛ no ne yere ɛwɔ saa district no mu akɔwie sɛ ɔbaa no yɛne no kɔtwetwe nkɔmmɔ ama wama yɛ ate aseɛ sɛ ɔno de sika no wantua baa no ɔmo baeɛ no deɛ gye deɛ ɔmo gye now there was a new twist and a new strategy ɔmo hyɛ aseɛ no na ɔmo ba ɔmo busa no ma gyegye na bra asɛm no bɛduru hɔ na yɛkɔfa baeɛ no the new twist ne sɛ woyɛ head teacher a wo ne ɛma wogye na pacho oba na osu wentua because of intimidation tin osu wentua na say on the say asem ode abedan hu ne say eni kwan say otua if say last year otua e na ne letter emaye adenti no say e no call report mani kuna kai akofa asem kese aba no nti chama wada roma asem yi ana mo be ne etu afa ho me dai tie fo nyina say ensem we de say pantoma na teacher ni sika yesen na also nyonku teacher ni wa sheda mie we na oye ni say me mo de as a matter of fact if it is true then the director na oda ma no on take action say headmaster no so a ono so enam no so o facilitate sa akwan no ono so ye fa na sanka ne kakra because enya fair say one obi awie training no ori na koto baby a say ne service ere ehia wa opportunity aha no ho waje atum wakohye eye na wo siso wa fa teach mu kakra pen ena adom enya kakra wa fam oye well experience ena se wo experience nti kohwe say asimesi a ene obenti a aban de na ba ho no se na dwumadi a odi no enam akyerechefo kwan mu ana na wo siso no o si baby ade no koe no oho o de okwa enye yi na o de moja wo mu ande insio na woni mu se o koho na enye yi de a ende ayame agin eyin say teachers wo wo so mu free omla omu free ho emra kwa ba confirmation na me mehia o baby dia e de sa baby no on na me smell kira de as a matter of fact on a serious note if it is true say those sesos could not go there and a team could not go there to monitor and how call it to oversee the performance and conformation of that particular teachers now show more there then I am urging those teachers to live there and come to where they were confirmed say they can teach because if they can teach there then they can't teach over there. If the confirmation has come and said they should keep sitting there and teach there in that community because it is unfair. It is unfair say you ya post yako baby na mo de mo se be service yan yako na wo so ase be hwe me de also to be ba ho de a na say me kapo be di yaw me say me girlfriend ya me ka be di ya because identity say me de wo be ba me ho no if you crop say okọ crapa e be bosu the morale of the new trainee teachers na you do makọ ho no ama o de ho because eh siso aba na no pre na gidi enye siso team no aba so be hwe me if you crop betu atomoto we wa kwaba de ama na one man no asaso africa aba baby owo no aba baby owo no asaso akira confirm na ewie say o asaso agidi card ya
na there's a big question mark over there enti me mo de say director any the team so as a directorate no etie yen pa de as a matter of fact ohwe asemnu na obi ase so sanction ni bia no on sanction no chairman me busa da be na so ye ko ho BC na sha serie yen hwe say na ohwe mu na no mesra kwan free bi school penyufo one day bi na yakohwe asem ne ya bomu tokuru okay na bibi ewon bia no ye be brem penyufo so mama mate because their concern is our concern very well enti me fa bibi entu eyide chairman enim say chairman sisi a wo hwe issue na kamia ese teacher for no suro enu ntina instead say supervisors no be ko ho no omo we ko share omo ba bi sisi a me call on the unions CCT nat na grad say yentu anamo na yen visit your members e wo the various schools no matter where they are yen encourage omo say at any point in time no ye wo homa omo they can always get in touch with us sure send e be ya sa ehun no be free teachers mo very important teachers in education teachers in motivation omo yen encouragement from their unions omo tua dues mo omo no yen visit omo on the grounds na yen kasa nchiro omo send e be ya obi inform fa hodi enti omo fa hodi so enti unions na grass city mun take up enye sa dia teachers will continue to be timid yeah that's it teachers will continue to be timid we are concerns of education today say dem di kan ka kire no say eniema etwa go de wutie no ya botoyamu ema wa yemfa seda ema Dr. Amuzu Herbal Clinic Dr. Amuzu Herbal Clinic was a typhoid, low sperm count, ulcer, sciatica, early ejaculation. Say oba wuntumi enwo bema say wo ho ensuo anya adwuma anase wo ho ntimi nsore kura na nkampese wadi empemu agro anase wo sha asesi a na wajemu Dr. Amuzu say men kan kire say fuani ekire Amuzu Herbal Clinic na obemma wo hawo nyina anu yie ama wakoma ato yem na se oye oba pa se oye bema na wote ase na nyankopon abo amo ahoden a otimi koba na osi untimi ngo de a na se wonye wadwene se okọ Dr. Amuzu Herbal Clinic na se obekọ Amuzu Herbal Clinic de a obewo ade animonyam ama nyankopon minim se awie brem nyankopon enam Dr. Amuzu so ena yesa anwanwade nyina eni nti ose men kan che se obema no se aye kete ena emwa wa ode bra ni nyina obeboa aso ano ama doctor ewo Amuzu Junction ya ewo tafo nhia so okonkran a ye obi wo Achimota eye Christian Village sana sunyane area 3 ezo mem dia to apete baby a ubefa bia ubenya Amuzu Herbal Clinic na anika say me say yes also your door to door delivery doctor your door to door delivery say uhia nro ni bi na wo akira uhia say ofa car eko office wo de friend number na me di tuja no 0247 77 67 43 ofra sa number no 0247 776743 bebia uwo bia ya behwesa onsa ebeka wadra ehiao na nso so watimi anya wayaresa with Dr. Amuzu yarempo esuru na obedwane sa ana se wasi wo dan awie na ope ehoma papa ene nkania papa ade asiesie wo dan na amena di mu na ochena bi no ya mfra fire service for ama ofie se onkania ho akade a ene afo ni kire always electrical and lightning yewo adum prisons runabout na eye ultimate abrosan ni mu ehwa ene yewo ofre 0243 214031 na napoku beje wo so 0243 214031 enkania ho bibia uhia bia braya so ye na ebemu ate asese wabafie na wasum ebejo concerns of education today na uti
emere no so a mema wo so aba ma be kire wa adwene 0548 931 931 and 0551 931 931 madi kan so aka kire o say o text message now the 0240 355 107 ye beje na ya kenkan ama wo so what yenka concerns of education today collection of concerned teachers adaroma and adwumadie wakofa ede aba enti osi yanka nkire akyerɛkyerɛfo a ɛwɔ kakaka bi kamia bo district ne din sɛ ɛnkyɛ yɛde ani bɛkyerɛ ahafo de sɛ region if the district na wɔ ahafo ɛnkyɛ yɛde ani bɛkyerɛ hɔ ne ne director abedi nkɔmɔ ne yɛde ɔhaw yi ato n'anu ne de yɛka ne sɛ akyerɛkyerɛfo yi munya kokoduro ehu ne dɔɔso na mmom yɛka kyerɛ mpanyimfoɔ sɛ wɔn na sika no wantua nyinaa soso yɛagye ɔmo din ato ha na yɛhwɛ ɛkɔyɛ te sɛ asɛ ade ne bɛba na ebi afeeli yɛbɛhwɛ mu no na ɔmo wantua sika no ɛka ho a na yɛ asɛm bi ɛwɔ baabi eti na ɔtwe mu yɛde ani bɛkyerɛ hɔ ne ne director na deɛ ha adwene sɛ wɔnhwɛ yi a director nya bɛyɛ den kakra BC ɔbɛnante a ne nso so yɛbɔ mu ana amfa yɛne director ɛbɛsɛ book appointment yɛde ne ahyia na afei officially yɛne director ɛdi ho nkɔmɔ ne akyerɛ ne yɛbɛ ne natu anamɔ ne amene ho sɛ yɛtu mmira a yɛkyerɛ sie yɛbɛrɛ sɛ asɛm yi ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ yɛda mo ase ma mmra ne ɛtɔ so mmienu no mafa me nwoma no collective agreement for teaching staff within the Ghana Education Service na no ɛhyɛ aseɛ wei ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛn mpanyinfoɔ ne wɔn a wɔfa akyerɛkyerɛfoɔ adwuma ne aban mu mpanyinfoɔ tena ase sɛ yɛnyɛ na yɛmfa mmɔ adwuma a yɛyɛ no ho bra na wohwɛ mu nsɛm ne nneɛma a wɔtintim wɔ mu no na wohwɛ deɛ teaching no ɛrekɔ a awerɛho yɛda concern of education ɛyɛ collection of concerned teachers so ase sɛ waboa ma dwumadie sei ɛrekɔ so na ɛbɛboa ɛde nkyerɛkyerɛ aba meda coalition of concerned teachers ase no na meda amuzu herbal clinic enso so ase so ɔmo so aboa ma dwumadie yi yɛtumi de ɛbrɛw ɛwɔ wafie mu abusuafoɔ na no meka kyerɛ wo sɛ meyi yɛnhwɛ vehicle maintenance allowance ya kyerɛ sɛ obi yɛ adwuma na ɔkyerɛkyerɛ ni na okura car ɛyɛ ɔno ane deɛ a allowance a wɔsɛ yɛde ɛma no ɔsɛ ne deɛ ɛyɛ car no ka bosumi bia ɔsɛ ɔnya 210 Ghana cedis bosumi bia sɛ obi isu motorcycle boom ɛyɛ 70 Ghana cedis per month ɛna do isu bicycle ɛnso yɛ 28 Ghana cedis per month allowance yɛde ma ɔsɛ de bɛyɛ a ɛbɛboa mo atumi ayɛ asiesie ɛwɔ dwuma na dan ni na watumi adi akɔneaba wei ɛwɔ mu abani baako no ade wɔyɛ adwuma ana wɔkrata no so kɛkɛ papa ni meba wo so nana papa see no ɛyɛ adwuma partially not in its entirety yɛ sɛ provisions na ɛwɔ see no mu no ɛwɔ sɛ anka ne nyinaa tumi yɛ adwuma na teacherfoɔ ho tɔɔ mu sɛ ne nyinaa yɛ adwuma a mengye ni sɛ anka Ghana teacherfoɔ yɛbɛhia motivation biara bio a yɛde bɛyɛ adwuma sɛ nnɛ yɛse quality of education ɛwɔ Ghana ɛba fam a medium de nyinaa bɛsua disincentives a ɛwɔ adwuma no mu motivation a ɛni adwuma no mu na mmom sɛ wokɔhwɛ collective agreement no mu a nneɛma a ɛwɔ mu te sɛ wobɔɔ so yi ɛne deɛ ɛkeka ho anka teacherfoɔ ni problem sɛ ne nyinaa yɛ implement a ba wotumi wo sɛ ɛtɔ de bia na ebi yɛ adwuma ɛtɔ de bia na ebi nyɛ adwuma enti car maintenance allowance bosome no ɛba car maintenance allowance yɛ adwuma but yɛn hyehyɛ no sɛ ɛba busumi enti ɛmba regularly
eba but enye regularly saa ho na eba ya net say eba dia eye eba dia ye the last time eba no wetumi aka say madam for baako ka kire me say score ji ye no odi bi so to new car yes na accumulating for about 4 years show assembly ni o allowance na say per month no atimi accumulate ya for years ansa na eba enu ba emeka say be 2 years ago ebi mba bi current one ya to say it's in the pipeline but enemu emedu ye na problem ni say say niema we ebe ye adwuma media anka misusu say ye mechanize as part of the teachers monthly salary send ebe ya senia o monthly salary ba o retention premium ba o responsibility allowance eba no enu so be kan send ebe ya abusumi bia o sa be kan if we say you see so ukai o motorbike o bicycle o di ye adwuma o enti busumi bia de bia o di ye adwuma na je say maintenance so o ye regularly fuel o turn regularly enti say busumi bia o sa be kan sa de yi e do salary be ba me gidi say be ma teacher fo e ho ahehan omo enye no nko a ada benefits enye say you say bia wakoye adwuma na ansa wo be kwa claim but e wo say ba ni ko emre nyina no say anka ye be mechanize a me gidi say be boa ye hwemu a ye wo bibia e friend development professional development allowance PDA for now 1,200 for professional teachers and 800 for non-professional teachers eba annually we amount ya quote to for about 4 years now and then share inflation e bia Ghana wo ye dey compare time ye implement ye no eni ne 1,200 endi enye sika bia say support teacher ni bi ama wa ye federal studies ama wa ye research ama wetumi akire ade yi a materials obetuto fees obetuatua ni nyina inflation account enti sanka sika we e be ye a percentage of the teacher's salary ti say senior responsibility allowance tie ti say senior retention premium etie no anka be boa but say ya quote figure bi ato ho me gidi say anka be ye be review no every 4 years say collective bargaining agreement ni endia and every time ye ntumi nya ho mfa so bia enti nana papa agreement ni de eye adwuma partially but enye adwuma in its entirety yo me da se ma memra miura upon chicheku ho upon agreement na so na me wey sure I say transfer grant permanent posting allowance okay permanent posting allowance say ye teacher ni ya di teacher ni eko ba bia mo akoye adwuma sa fe na wawie school ni post you no over 3 months basic salary 3 months basic salary ya wo say de maun e say en na eko boawo amotimi atoto oniema ama wasetena motimi ahoto kakra aba sa na ehu no oh yes question we know one part ebia meja my girlfriend answer because me I was not posted it means me can honor sem like say but on the issue of transfer grant if the system transfers you then they are expected to do that and then there are issues where teacher na say or no a convenience inti or person or can yere ho anase or can ikuru ho but unfortunately hono ya na say you mo free but why we forget ne say nipa no that so some system no yitimi de transfer letter ne ma na atro mu say ye ma grant no because one oko I think going forward no it was a union leaders chairman and then also na metoto ne ma na ko what can say this particular month they cry be expire the new one no among suggestions say they must from pay for they say obi a oko transfer bia no sebe oda so so mo man no
a new area no ɔkɔ a inconvenience wom a the nka system ne post to no na ɔkɔɛ na ɔno benya saa benefit na ɛbɛboa no. How many of us even go on transfer in our entire system? I've been in the GS since 2008. Roughly can't call bear 15 years in it. I've gone on transfer once. It is I once, you know, make a crab, send me so much. I mean, so me why he make a crab. But semi I come here, I went flat, basically zero. And that's on the name system. And did you expect me say, Obi our person or body chimuno? Maybe near the GDA cash and so brana. Because I say, hey, yeah, my son, as I only teacher, you are catch out heaven, and quite heavy. And tea, your best penny for girlfriend, also now me de airfa, when I am a chairman. Etima can Ali Monte, Carbonu, and Thomas, and they said the next collective agreement in my honor way. You are even 2 other proposals. I wasn't a caca hope because the other question them the amount on our bears, some permanent posting a honor. What is this thing? It was a say education here. Obi a man banko school. Oba connect teacher ni natare original hall and then empabo original hall no. Abranti bi scenario ho a you post no ko school bim. Odo headmaster na dress yana. Oja the chene so okoye na ese. In fact he stopped today his nurse. Because it headmaster na dress bi or dey work na say oh no metra de no onyini kra akoye headmaster. And he's supposed to be respected no. The dressing bi original hall na. That day he stopped. Emma afi or next today. And today na yakache I was say the clothing allowance e ma teacher ni your other departments and agencies so much clothing allowance teacher ni o gina wo symbol class education hu hia no e bi ntare e bi ni ade ade ne mpabo bi se be hye no ha enye so ompe o but to calculate ni e ma ne sisi wie ne ekopem ba bi a waduru ba bi a tese wapem eti senior ye hia clothing allowance in the next collective agreement said the senior kache no mo me kan kire say sika ya body say 100 cedis no should be a percentage o de 1% kra na mbenya man o de mo nyemra 1% ne ya 2 pay me behuri good which will go with the inflation levels and tare boy ye de also betima to bi me kan chem so mo me 100 cedis sane ye man e koso GS ne collective agreement ye be sere empanyimfo so mo kwa say ya body sika din ya body sika din no mo nyanye percentage my say sika no over time becomes useless ma ba ko example bi o on say free SHS ban yes intervention 50 cedis per student. This started in 2017. Ghana annual inflation rate is around 10%. I was like say scanner anya share crown by now I was saying can increase by 50%. It's still 50 cedis per student. Now in the area many of the teachers have started complaining. Headmasters they say classes. Many of them utie reports now they are set timetable so by any classes you can who dio sebe KNUST SHS no money other schools no ye any classes you can dio time na classes no mo pese ye no na toda in a term yet me the 1500 cedis school for you unim say SK it me cover less than 600 bro less than 600 they bro the whole year when we are taking 1500 before we are taking 800 before per term even let me take 700 cedis per term multiply by 3. It's not 2001. This thing we are talking about was way back to 2016, 2015. The take-on intervention has to be a certain year classes no. Your best say. A moment intervention definition na government need to buy in the ho. Omo if you be ba be kenkan wa ha. Government intervention definition you be ba be kan platform we so. It was not strictly a classes. It was say a beer if you more project work e kan bi. One more project work ma e kan bi. And other things you do I say obo akra na nyina ka ho bi straight classes no omoma PTA entrance ne emfa classes bi mra ne emeye classes enye say bedu ba bi no intervention e be na ne ntokwa wo schools ni I'm not a prophet of doom yo and I mean nipa me twinipa akoboni mu but sisi ya akwa no eni abre ma memra chairman collective agreement each say se teacher ni ye postiwa permanent posting when you reposting asem enka yema 3 months salary advance empo baby kura no rent allowance kura so sign ewum se me ko na me ko high dan ne ho an papa rent allowance so eto aso e wo ha rent allowance not exceeding
page 18. Page 18 and 19. Okra was summary okra was 60 ha. Okay. Not exceeding employees' basic annual salary. Chairman, but you who say, you the teacher ni echo station bi. Obekọ na da ho. Tinema no wonya ba bi mpo de nifaniti ento. Ya de dis ekọ na salary mpo aba. Na nka pese sa rent allowance aye adwuma. Onya ba bi na ye nyina chi. Ye hwehwe se. Obesha adwuma se. Chairman asemi wona mpanyimfo yo. Ye na boka fa ho. Me da se. We enye another collective impo ewo public friends regulated body eyinum atenum enye teacher for kwa de di kan no say ye postu a ekọ baby say oduma ehia na ewo mu dada say enye teaching for kwa de say the government should cushion you with 3 months advance salary Eba say ene be say eba na say ma me ka say baby I dey call from me we school me call contract crane me nya letter manya Ashanti region of which I didn't choose myself na Ashanti region so dey ma to adjuso na adjuso say dey ma share adjuso class bi na me call ye me ko share environment me buy na me say dey be di no so awe ma me say enter te betra na me call ye na me nya bibia en rely on dan crop no na na hima bi na ja o hwe ya no ye na optore bi ko share ne nchen na me who's cast na me ka say me ya nti ese na kitchen ye convert it to diamond ase na de on person obeka na hima ni nti ure oh na kitchen onya ba bi se na convert kitchen to diamond oro kwa de se ye bia mo ebi ma nye eti me call back to Accra metia me buy the following month ja me call pay coins bi buy Accra buy say me be transit Accra ma chira de me buy na letter da ho letter free here those they say from CS CS ama query and I'm speaking kan and I'm reply query no ho ha na me reply ho no and I'm ready to ho and I'm head master ka say me family master says kaka krawi we men san fa ko car bi fa kan kwa jo so da me try ya edi se be san so amasa so akọ o se satana phone ye komo and I ja ono so je to say and so call officer odbeko the be a month and one corner CS na ga side e buy no buy no and say where is girlfriend and let me try to put my head my friend say me let me see here I am. I gave you a query and you didn't reply as I replied. I said, where is it? Me say, it's on my headmaster's table. But you should have brought it. I said, master, as a matter of fact, the quest in my pocket is not meant for TNT to your office. Let alone to alcohol come and look for you at the office. After that one, before God the man, I won't do. A few minutes, and I said, we shall see. Man can save you. And then we call back to classroom coach radio. Enti na inflated say in this case Pacha said sa niama we no regional chairman Kinsley Anyimadu on regional team no omo nyina ntie ena me so mo de so am so me push ama kinali ne peyifo no say me ko mo ye ho adwuma omo ye say si ye de ye wia ye nyina de na be si ho Mr. Thomas Musa and Mr. Angel Kabonu together with Kinali omo nyina hwe say ye nyina the 3 unions no ye be hwe na sa posting advance salary and say allowance you know e be ye adwuma na say ye adwuma e mba me kwa me girlfriend botom e be kwa even the newly trained posted teacher e be bua ye nyina so na masundwa iden aba nipa kro kira de a o de anigye ene hurusie iden a kire ha ene na chairman e ka kire mo say unions no ne titire mo concern mo modia na mo nkire kire a kire fo no e bi say eniema
enema ewo mu bebrebe no enka me yakọ esa chechefo no mu nimo omu nimo kura se teacher ni bi wu a enka GES e wo sika yo se the consensus of education about today no yate the consensus of education today no is enlightening every Ghanaian teacher me pa cho enlighten every Ghanaian teacher 0548931931 0551931931 lines ni mienu sima ba ko achi maybe atum na so so otimi de wadwo nkyere aba 0548931931 na 0551931931 sima ba ko achi obetimi afre na chairman wode wasem no eba wie ne ba bibi o say death se teacher ni wu a employee no owo 2001 Enti baby adun hello. Yeah, hello. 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 Hello, Openi. Ya ma akwa aba so teme nkan. Pacho we free line so. Enti de ma pacho ma mfa no embre we ya ma ofreni atikoi. Mesra say ni eka asem say you know mechanization of all allowances no o mehwama ya mechanizing ni nyina into pacho chama so bodu mami. Yeah, hello. Yeah, good afternoon, Openi. Wadawo ma udini baby a free. Pacho udini biem. Amin, nikazatu kuma sabu. Aminu awiai. Yeah, all people do like advanced feeling, everything I have to see. Yeah, the situation I want Ghana. Yes, two krana. Not even the 3 months around I advanced Bakura. That's not what I do to tomorrow. I ain't here. This is 6 months, 5 months. I'm not about 5 months and now 6 months now. I was the mouth. You need to know about at least 50%. Maybe I can say then some my so they have them more payment somehow. They also the mouth somehow. Eno adwene nkyere. Yeah, hello. 0548931931 and 0551931931. Enti on say opinion oba se sia no yate ase se enya adwuma. Enya adwuma. No kran so. Ne tiro so. Ya city chani bi free mu a. Employee no over 2001. Ewa how? O spouse 1400. And Oma and Oba all inclusive. Almost 1,400 Ghana cedis. Sadi we abon. The disease as employee, you know, yes. And that benefits. Employee. Eba. Me masi wuye. Okay. Union na dema wana teach employee. Okay. Okay. Enti na tse mo person ka chese mo mpanyimfo ya munnim na mo enjoy ya na. Because my in-law, father-in-law, those days that he died, I remember that the education, anyway, he was a CISO. I don't know if because of his CISO. Into office in a year, how do you they brought the money. Saying it was about 3,000, not as a donation, but it was a package from GS. Okay. That's how they name it. Okay. But I don't know when there was a teacher who died in our school. I don't know, frankly speaking, if there was Emmanuel entry late. If there was such donation, okay. For that I can't. My in-law, it was 0548931931 0551931931 0548931931 0551931931. Enti obetimi afre na yaje waje nkyere. The chairman asem ni nyina akoko wie se. Enwuman eno ansa mo chicha ma yen. But the woman pa no. Akyerɛkyerɛfoɔ no ɛnhyɛ danim.
omo pressure so ana say dey enti ye besre unions no yeah hello yeah Penny, good afternoon Wadama udini baby free Aja Peter wiai no okun ewia ne se mafo mo kan bibi kire ma ne kakra se me ba to mo nyina mo ye teacher for ana wada wo no ba cha cha for nko a na gu hai afi nkwa no exams na mo ye me baba ko me wife ka tire na mo ba bi wo se o mo ji ye tire wada wo mo mi no me ntiasie da me ka se ye wada ro ma mo je dey 2 million akra na be exam mo be exams na akra bi 2 million meaning nti a itini basa cause last year me baba ko ye ni tie 50 cities video man 2 million to me gina wala me ntiaze na mo ye mo yi na ma tima to a the senior film mo bisa me se etisa na antisa mo ba mo Roma ubetimi kame ma number bi so ubetimi afra kame ni beji pa nti me ma number no ti kame ma na ko afra yen in 10 minutes time na nke yeni wa asemi ho nkomo so ubetimi ama me kame ni beji pa mate eti number ni 0240 240 355 55 5 107 7 be pa chow o de offer ye pon anka se be frɛ why 0240355107 ne di ho nkomo ya da ase onso betimi afrɛ na de wadwenkyerɛ aba bia obia 0548931931 0551931931 nti chama se na no guso no enka me yakoye se unions yi ase mo education no on this matter no ewo form because na ye fa ne we say we no e hyase month ben a year ben August 2020 was a Saturday or COVID mu and as a matter of fact buy na education that had to go on no Ukraine Russia war that can it will much education so Ukraine war that can the new one no as we have started the concept of education today no where you come one by one na ye nyina ehu as I say share na ye nyina ye to say symposium be to enlighten teachers about it that we will do that's it Jumadi se etumi aba wafie mu na onsusu utimi kire wadwene na eso wani a yemfa se da piesie ema Amuzu Herbal Clinic Amuzu Herbal Clinic eye Herbal Clinic a apiem Ghana man mu na ahyeta enkurom afana nyina doctor asemen kan kire say eye typhoid a low sperm count, a stomach ulcer, sciatica, early ejaculation. So Obama enya juma kra. And now say untime wodie. Then say Dr. Amuzu, aya Herbal Clinic no. Ne ni kuro dua imo. Ne ni omeyimo. Na say ewa ha nko a de make kan obuada. Fuani ekire Amuzu Herbal Clinic. Oh how bia ekoso ni padua ni mo no. Doctor Nyankopon nam no so ebema wonya wayaresa ama wodi ho adanse etiment na ho enka nkyerɛ me sɛ mede Nyankopɔn bɔ mentimi enwo akyerɛkyerɛfoɔ ma na mo hyehyɛ classroom mo ho nkrɔfoɔ ma na mo sugu table so no enne me tu fofoɔ ni kyerɛ Amuzu Herbal Clinic ko na ɔmoa bɛma wo ho anya adwuma obɛma awuo na eduru anadwo a na ɔtetententan make up ani bi ɛsere wa ha for when it's Dr. Amuzu Herbal Clinic, not Dr. Wow. Or ultramodern scan, and the laboratories were on the more. Yeah, Juma, and none of Paya Menoka say, we say, Amuzu Herbal Clinic, say, see, Menoka say, labs be a doctors what they chow, free of charge. Into Tumrika, for any Amuzu Junction, Tafunshia Yeso. Amuzu Junction, Tafunshia Yeso.
oko Achimota Christian Village ebi wo ho saa so na oko Sunyani area 3 a ubenya Amuzu Herbal Clinic wo ho afa so doctor esan door to door delivery ya door to door delivery nti oman mu ba bia wo bia unhia so betwa kwan abasa obedi aduro asase keska ofra line ya medi tujaye a 0247 776743 na 0247 776743 a ya beje oso aba bia wo bia no ya mawo ya boa ama wo so wansa ka wa yarehwe Dr. Amuzu se otiase na ne clinic yi ewo ho nko ade yare bie ni ha de ba ontumi emwa fo ne kire Amuzu Herbal Clinic na doctor ebeboa wo ama wanya yaresa eba electrical so de a ne na me kanfo always electrical and lightning ena ama always ewo adum eye prisons runabout honom na uduru honom ahwe ba bia jata no no hwe na ubonso ohwe always electricals and lightning frey 0243 214031 na o light ho nsensem nyina yemwa na enya ano pomesibre nyame ensure se utie ba bia aduru no masa owo 30 seconds o de bechia be mapon. All right, abono my dasi yede beto aso nene ya chia Amuzu Herbal Clinic wo hwe nsem a ye brosu ya teacher ni bia wo fie bia mgidie se nene age matcha se book no menim ni pado do mpo enya bi omo manya bi o man kan ne de I will blame them but they wo enya bi ne de at least concerns of education at that moment no ade a ye bebie mu mako na afei obia nso no ehu niema e wose demand na afei ye start see demand no pressure wose demand dey wose man pressure na ya man pressure age ye be chia always electrical so. Yeah, hello Good afternoon. Yeah, good afternoon open you din be bia free Oh, but me ka se fi 82 kuruma Sefi ne yo wada romaria yi yeah, hello open you tia wo am say ontimi anyina so be mapon fa wie na me nko ni ho Eti ye be chia always electrical so mo etaichi one Amuzu Herbal Clinic. Baba ni 30 seconds. Yo, medasi. Me wo me mane bi omo chro BC e free chineko. Me momu success e wo mo exams ni mo. Na efio na ya asabia ma me sewa eni edem. Me wish you success e wo mo BC exams ni mo e free china. Yo. Chairman. We see all the BEC candidates a very good success in their lives and writing the exams. And Bompa said they'll come out with flying colors, no Omania school so ako. You pay grades 56, 54, you pay better grades until Omia. Yo, yeah, that's your phone na asset. A consensus of education today, and na UTA. Na Yankopon ya adomwa. Na watchi ya eko ya simu ni kwesi ya daso akrofrom Reverend Alfred Ado watwa mfie nan konnom so asafo no eja na kwan to so oto onsa frɛ panyimfo nyina saa so na akrofrom education directorate no district director ya papa George Safo Kantanka de bia yebo na baso no ono so ofri ho tinyankopon ya adom adwada eja na kwan nti yati ensa afrɛ mo se momra emetai dwumadie na ti ebekoso ewo akrofom Methodist Church ehɔ na dwumadie